Abusia Sabre na Naja kuma difie asante Mamponghene'S watena se dia na Amanhene ebeba enne Amanhema nso dodo na aba na bebre nso ba sanso na National House of Chiefs, Regional House of Chiefs, wo House of Chiefs nyina da emu panimfo beba de wo mantam ahodo nyina omo panimfo beba enti gebre na yentwen wo mo kosi se won beto santene ababechi na ahema. Eye Bawumia da sebre ekuamoa boaten da sebre ekuamoa boaten a otoso miensa Bawumia one ne mpanimfo atrankonwa nananom ena sabre womo aba omo ba behwe da sebre osei bonsu na mu adam pamuo ene ye ne Dote ye enti amamne kwaso no na ewo se oba behwe ninua ene achi atwato nananom munyebre na mpanimfo ahodo ne nananom abapiem ha de ye ne womo ento kese na enadwumadie no enso entumi enya kra behwe nananom Nyansapo Tv so eni Bawumia adiki aka ne ho abakosama kire wo se wo ba asante Mampong na Naja kuma difio ya asante Mamponghene'S ne ma yefunu ba kumu ade a Bawumia oyemanu eno kire se otoso mienu wodi ne nua panyini a oye Mamponghene'S echi entina Mampong oye piesie adankreja ka ho amoafo ka ho atasema so abontem ne bawro ena afei edibinso kase enti enuafo ni nyina wo mu nua panyini ena ne wafra ne ntoma ne tentimu eti prempren de Bawumia ya ye bone mra ne anase metumi akase oye manu ewo na Naja kuma difie ne ma emu Nyansapo TV ne yegibre na yento aso. Bawumia owaha makacho se ninua ene da sebre wo sei bonsu nananom ade ne ba ye atena nkonwa ene abrafo aka ne ho ne ba mira ye mo akwaba
Ejoso. Bomba Cordia. Adum. Adaruma Chiremo and Edumedi Yamoba, Yenim Samoba Heda Sebreniachi, Ediana Yasronko Hone. Yo. And then I am Maniana Mamreda. And then I am Nibreda. Sa Ebenezer. Na Nananum Abrafo. Nananumu Akomuhine. Akomufo. Abrafo. Any to 2 Yenane and Yabre. Actually, Obama Kachi, Equacra. And yet, what Fadia each say, oh, your Brenny. Me, Okufo da Pesu. My body, Okufo da Pesu. I not say what I'm. Sabio, the war leader. Okay. That's a woody send him. Yes, send him. Sanity. And now, Mobano, I come here for yes, sir. A bean cedar. Mona Musha Diasa. Sabion Prebiasa. Say Amamre, any Amania Fawa. Oya Nejuma. What's an okra dance? Sanity. And a 2 Yama a dance for Sanity. Said the any idea. Yes, a man. Sanity. You're saying a young Kofa, Nasa, Brunisse Bond, yet that Sebre. Sabion Prebiasa. Semeka, say Ansana a Krobi. Ebeko pue baby no free baby. Enti kwewu eni kumewu anase ni asante sebion preduasa womo nya atamfo enuanu mu ara enti ansa na kwewu ebeba asante no na kire se eyabusua udi sani mu ide mebisa obi ni pabonfo bi na de nsa ka da sebre kane no a anka abrafo ene womo ebo ban siri ban kire ban wo ba hwe woni akoro na di nawu ene kwawu man hene wa ha amane ben na ofiri se wo beye ansa na wofiri ha ko sebion preduasa amane amamre yentutu na se amane na amamre biara kwawu man hene esese wo ye no obeye ansa na wako ohene udi ni biem Okufo da Pesu. Yeah, that's it. Thank you. Nyansapo Monyansuo na Mfantie ye. And now what titrani and itine free mantama hodo. Omemu afa na ba bia ahemfo. And eba be cham asantema kwana na matina konya. Etim prempren ya ye no kasa ide. Eye osagefo ampem anuampon tabraka otoso miensa osagefo ampem anuampon tabrako ya otoso miensa ono na ye Wenchimanhene ene waduru ha esanse tututu atuo emaso ko wiemu na krabo adiewu amada sebra osebo nso otoso mienu wanom ne dadibu ano preko ene no osagefo pagya utio no wakora na konse do no okura ni adase awdabo aba Richiabo asem kobotuo na abayi asem tome na aba no opata ben ene de ono na asamato na beso yi ampa se kootwa mansa diakoto amamwa doma diakrumu nananom yenyina ye ne wanchiman nyina to abese no na waba efrise na de nyina ene de yi woto nananom anse do enti gibre na nyansapo amamre ne amane kwanso de ebepiem dwumadie no yemfansom
Sabe Boko Napa and the rep. Namon Peter okay. Asini Kodia Dantin Nana Enam. The Komako Sapin Pond Nana Enam. Get them Epa. Okay. National House of Chiefs. Afei nananom asante mampon nananom wei mo amagitwi agebrane na mudi akire wa yiyo yase nananom afei de mantem awodo atena nkonwa wo mo nyina beka ye ho am ye cham da sebro sebo so toso mienu asante Mamponghene'S wo mo aduru emprempren de wo hwei eye nana akono bakan ono eye akwamu dwanto ahene yababo ne mrane se oye the second in command nana akono bakan akwamu dwanto ahene second in command ono ena hunu se kojan ya ekire enibre pa ene bonitia ono so ene ne manyina ato abesena nei wo mo afri kwantentin ya abepie mu ewa ha yewuranom yamamu nyina mu apa afi nananom se nana akono bakan efiri ho anyi ono nko nanam wuhunu se eye dodo wa manhene nene okukurugo tai kwasi ageman ye otosunum dodo wa ahene nene okukurugo tete kwasi ageman ye otosu enum the boy ye wobisi nankranfo apie ha nokurenie nananom atena konwa wo mamu nyina da ebesanse the National House of Chiefs womo mpanimfo ahodo no bi no na da sebre waka ho enti se ne wadane ato anana no beba afenu akire no eye Mamfe manhene Osaberema ansa sasrakon ono so ka ho bi nananum we madama ye ne wo nyina na etwam da sebre enu akire no nana ansa kwawo ono so eye kwawu adumasahene nana ansa kwawu akwamu adumasahene afei nana kofi adipa ono so aye akwamu chidom hene omunyina ne nananom atena nkonya
efre chirichiri ne bencheye aba se da sebre osebo so tosum ye no breto piesie amani foundation na nanu we na ya mo makwa basoro bo ya hwefo ye dom temu kan ye ho na Nyansapo ye nsom Embro baby da sebre odano yensa nso okay Nyansapo de ode ye ne na de asem anmo tu fafa ye tu yenko eye ogie hoho ya ujebi tudu obiribie ahofafo dansa aso kotobiri jano no sabre wono so aduru ha wode nani onyam beta akire ogie hoho ya ujebi ono na ye sehwi asanwen so manhene sanso ena oye the National House of Chiefs womo a president enei okire se na ade nyina ne nua chese ne wode ne bibia ene wafra ne tuma tentensuo mu a na wobeba na wode nani onyam beta akire nti se hunu se na nanom ato santene na fei kire ye edi ahimu a na nyu obia so ogie hoho ya ujebi sawi asanwen so manhene ono anso ene ye National House of Chiefs President Shannon afei yanto so na ahemfo a eba nyina ye fanso afena nanom ya de mufri ahemfo ya bobodin ne yewura amanyom se obeka ye free fiada ne ba amanyofo abanyina ye de wo mudi atodwa ne mmomemprempren se wo hwe wo mfonyine no so a eye former vice president of the Republic of Ghana Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia onwa na afie twamu onu otu franka diamond pp osunu kokroko amonyoko no afei eye onimonyamfo kwadwo opon kroma ono so eye former MP ono ka ho bi na wuntumi chama wuntumi na senye mu ono chama ni digintre ha enei woni yewura Bawumia ene NPP amonyoko no mpanimfo aduru ha etina yewura ntwebu asia kwei wuntumi yebama na kwaba ebusia ha ya fidie so ekam de nimra ne saa no nanso wo ba die yebama na kwaba wo beduru ha de o ye Ghana ni ankasanti ye gina baba
na yakɔ akɔhwɛ da sebrɛ ɔsɛe bonsu na mu na nie gye twato Sabe Santohene Wofa na Jacob Kusi dia wo ya ma Santohene Wofa koba na Jacob Kusi abebio dia wo ya ma wa koba na me go sopa Esita Pama Peposo MP Honorable Adlere Yeje Wente
cities. 5,000 Ghana cities. Western Regional House of Chiefs. 5,000 Ghana cities. President National House of Chiefs. What you young Debbie can come for. Sashi and yes for my here. What you way out Debbie. Said the president. What can be a dear and a power and that's a prayer. There were 10,000 Ghana cities. 10,000 Ghana cities. National House of Chiefs, regional, what you all president in Wayana, dear, National House of Chiefs, regions in India, 40,000 Ghana cities, 40,000 Ghana cities, and can this kind of 400 million, 400 million. And this cano 720 million. 720 million. Said the National House of Chiefs, Omo president, Omo vice members, Omo Ekasano. Namisho Pa. Yami Osha, the National House of Chiefs. Nana Kwaku Wari. Otoso Miensa, Antwa Pudro Nana Sa Kwadia Date. Nana Afeina, Ochia, Yema Yema Koba. Nanom our same Komutra Hashomuniachi Nanso a Quano Kusubu or Kwabu Aqua National House of Chiefs Nanso Mosra now Omo Ako Emre Pamano Omobasai.
abusuafo yɛda mu nyinaa mo ase Nyansapo ahwɛfo yɛda mu nyinaa mo ase sɛ ɛnɛ mo gye brɛka yɛ ho ɛwɔ ɛyɛ Asante Mampong ha yɛne nananom atena nkonwa Asanteman ɔman Ghana mu ahemfo nyinaa eba bɛgya nana jakuma de fie ene ne mpanimfo a wɔn ɛyɛ yewura da sebro sebon so to so mienu ne Dote yie maka cho sɛ yasom firifiada abɛpem ne ene yɛ Dote yie da to so miensa de chimama ma yahwefo yɛ domododo yɛ pɛmasɛm kyerɛ sɛ mo ne yatena panimfo akuku da matete ne anim tene ba dwumadie yase yewura Dr. Bawumia NPP amonyoko no mu mpanimfo ene nipa dodo na ɛba bepie mu ama dwumadie no ɛyɛ kama ene yeguso wa ha wabode ya adom na adesaye ba asafo no asafo mpanimfo ene nyame nkrofo nka ye nyina beba abaye som atwato de amada asebre osaibonso na enu akire no ye nyina yakopa baabi e de nompe yagu afo wabode ya adom na de tia yadwoada de ote abuno tia bedie okontonkro wi abobrimbirim Santehene oyukupie sia Santeman nyina wura obeba na waba behwe ne de hye ne achi atwato kura preko enim sebe odwampopo bi esi kro ni mu a wase wadore sra tanyini wontena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makode ebrensi am wa wotua ne nsem mojabumo ni hu bi duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tontonte ye no nsa na ye fa Nyansapo aboa ntakra na ma na yekese na ntakra aboa ne de fanyinam kwatere kwa mada woro mantum ye fe ni din de sey ni din do Obama akola wa no so pese otimu osuma ense bratam the family ne honhon hia na America sa sebe ka ya twani mu nyame nai ebu afa so enye de ya twani mu twa nyame